Sema suma Asante man. Masume my dear. Said the police me and the same thing na we can you know so a ne fe yade na susanka owu be fa mpofi mo se de aka wo yare da ho na nka ye no twetwe nkomompo na odu fie nyansa wo e ma ye ne aka ye perisa na mi gina ha wo aroho senti ene se me ka be ma se me ka be ma na nye obia se be ma butwum di akon to so yenu na kwamanmanhene ono na me ka na asem ene dia na bema anase nipa nyina di nim ohene ene bema ne senti de se ye wo no to ade hibam nti na oye bema na odi bema mu gina ha se ayonkofa na ewo ye ne bema ntem nanso odumanko awuo a onpa de pa ba mo wu a so mi kɔ nanimu a na onpe na ohwum bema eno nti ne gina ha sei medin ede kofi kakari na mamen kan kire wo se ye wo ha se ne me kan be ma ho ase me fiase free baby ani edi bedu baby o mo se be ma nyem me kofi kakari me busu ya ne die na so mpanyen se oyonko bi ese no nua na be ma ye wo hene na so na Asante sem a na madi akire nti be ma hia ye no ofa me se ni nua ni strong pank meka se be ma fa me se ni nua kuma ye du baby na se niema bi kire ya adwene a ye fatetefu na ye bo be ma promo a be ma e ma ye na adwene oboa yen na wa ma ye hu niema sese ye mpanye se odasani anyire mfi asase so no ne fi ni tachirema ye ne be ma twetwe nkomo bebre be ma kan niema bebre e de kire yen ebra na be ma te ase na ye ne be ma edinkita ho efa Asante sem ho no nsem bi sei ana be ma ka kire yen be ma ye te ase se onfa na Asante sem enni agro ebe yo nwa se meka cho se be ma ye posi ni nanso na onfa nhoahoa no oboni be ka se na wonye show off ebra ntol ni pa konwa to ya be ma pray ya ye yi no se dehye brantie ma ne be se bibi che Asante hene no na be ma ene ji Asante sem ho eno nti na be ma ntoto ne Asante sem ase ebe bi ya ne be ma ejin komo be ma ka asem bi sei bibusa nse be ma posi adwuma ene ahenie wo ye dan sei na be ma kae Enya anya semgetwa at who compare bia na mewo me mo police mu ame bae no na adwuma no de police ndi na nka me fa na sa se de ye na se de amandate no na me ye but ahindi ne be ka ho no enema yedin wo hwesere misi fra kra eba iwura edina akwesi dan se me fa we are playing kwa na me de ba a whole lot but sema suma Asante man masume my dear said the police me and the same thing na be kan nyina abom menya mre nkwa me ye moja na me mu dear na wiwe na mebusa na se bema lenye se uwa dwumam na Asante hene frewa bema asema bema kan se na Asante sem de onto na se kra wo ye de brantie wo ye hena brantie wo ye hena ne ho egina ne ho so bema ye obi a obedi ade mfie mienu ene nna kakra ni den so de bema ye ya me kofi kakari a me gina ho ma tete obi kire abadwako nyina me ka kire mo a mo hwe nyina ne se
bema ye obi a obaye no oka kwamanman ebumu na emfa ho ene baabi a wo bia se eye Asante se eye Nkran se eye Ghana afana nyina baabi a wo no na bema ene mu edin kita ho na ono mu din hyiamu otrofo ana osimidanse ne ewo akiri afie twa mu no bema ene ebra one kwamanma omu won Nkran hyiae ewo Tomeric Hotel bema kasar sei ana otu kwamanma fo na owie no ode hye wona adwene mu se eze se ye boye homoden emma kwaman so efa na ntum pefra ebra bema ne ne mamma won Nkran hyiae no bema kas Damasi fe wama di kai me bai di mi hono se na kwamai development eniema ofo pa hwe yi school ni ye kwai ene niema bibura na to si ebi kwamai kura Easter kura na ne ba na ede na mi fatu ba kuma so se esi shebukra na kwamanma ya nana no ye bibia obi akɔhye bia na ye hwehwɛ wɔn ko mu nyina nka mu na de da wɔn dada bia sa dressa se umbrella do bia na hyase na kwaman etumpo bema nkoma twetwe mu ene bema ni so ade hunu e ma ye hu se bema eye obi a wonimde wosua de na wohunu na amamre ene amane nso eka no ho mameka se binkyerɛw ebra yen tete obi kyerɛ abadwafo ehia bema niema bema ye ma ye bi se ye betu kwan a na ejina bema so empobra bi etwa mu yekɔ akuapem bema ana di akuapem nkomo ema yen enya kwan ekɔ akuapem ne akuapem panifo ekodi nkomo ɛno nti brofo kasem ne ye beka se na oyeye patron ono na obokwan to ho ma yen se ye ko baabi na se edia bema ka kire mo na akali mo pese mo ko mesi bema wada ma ye ko o se o munnu ho na medi ho duma wi nti bema be fa yen se ye bo Asante man ho dawuro nti oni yen ewo ayenko papa nenso ade are ho ne se nanu a ye beto Asante hinanim se bema atwanani ahweban bema ekɔ akura no ma yen titu bi kirefo ya bemu bui ni so ro yen na yenimo sesan no kwasam ne se bema yibi na waye bia ma yen bema bedi ade mfie menu niema bebre na minim se waye ama kwamanman wama ye hu niema na kwamanman wo ana ko ne pagya kwamanman abusua wei eye de dikan oboni beka se wei introduction me de wei esi ha se na efri na edi animu kɔ no me de bema ho nsɛm ene ne niema okeka kire yen komo a ene ne di ye nyina ebeba ne sente de se mpanye se odasane katrema ampra na ifroti asefo na eno da nkyɛn so nipa din ampepa wa asase so a na yen sempa oka yenti bema sempa oka kire yen no ye bekɔ so a dia bro